Sewudru ahemfie a etitiriw ne etitiriw ne enintiri na ɛyɛ adwuma wɔ hwɛ Justin Kodua NPP National Secretary National Secretary no NPP no Justin Kodua no na odi ɔsom ɔpɔnso na ase tutu now wohwɛ anim kuro yi a mbɛka ho abakasam kakra ɛde akyerɛw na anim kuro yi ɛyɛ wɔn a yɛde wɔn mu ɛwɔ ahemfie na ase tutu abibio na mekase na ahemfie anim tufo yi no ɔmo ɛwɔ hɔ anim kuro ɔmo de ɔmo wɔ hɔ sɛ ɔmo to ɛnwom na ɔmo to nnwom ɛkyekyere ɔpɔnso na ase tutu abibio ɛne ahemfo na ɔmo wɔ ahemfie no abra otitiri ni bia de atɔ to bɛhwɛ a anim a ɔmo tuwe ɛyɛ anim a saa tem a na yɛna na ase tutu abibio tufo na mekase ɔyɛ ne sister dot hie no ana ne sister ewu yɛ no ɔtɔɔ yɛ no nnwom kuoi fuoi ana ɔmo ɛtɔɔ nnwom ɛkyekyere ɔpɔnso ɛhwɛ ɛne ahemfie ɛhemfo no ɔmo ɛna ɛtɔɔ nnwom korɔ no ɛde kyekyere wɔn werɛ na ɔmo purposely ɛwɔ ahemfie fo nnwom tɔɔ nko a nnwom tɔɔ nko a nti yɛsrɛ sɛ ɔbɛsubscribe Abiblem Amammerɛ TV sɛ ne bɛyɛ a daa nyinaa no bibia yɛde bɛtum so wɔn nso nsa aka na ɛnɛ mɛbɔ wura wɔn hemfo ɛhema ne abrempɔn a ɔmo som sikadwa ase tutu abibi wɔ asanteman a ɔmo som ɛwɔ asanteman mu ha mebɛmo wɔn hu sɛ bia okurom hene bi wɔ mu a wɔn nso wama wɔn nsa so ama no pia sɛ so bɛ comment no wahyɛ link no ama obi nso anya bi ahwɛ yɛde yɛsɛ ha deɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛne yɛde ɛbrɛ wɔ yɛmfa bibia ɛmfrɛ mu ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ a ɛwɔ sɛ yɛtimi yɛde ɛdi soɔ ɛma ɔman no tumpɔn now deɛ odi kan a mede ne mfonyini ɛbɛto so no ɔno ɛyɛ mfonyini a wohwɛ ɛyɛ Nana Dwaben Manhene Dwaben Manhene Nana Otuo Silibɔ ɔno ɛna wohwɛ no Nana Otuo Silibɔ ɛna wohwɛ no nti sɛ wohu na ayɛ sɛ no ana fiapre hene no ɔbrempɔn professor Chem Amponsa ɔtɔso mmienu ɔsan so yɛ professor waben test sɛ ɛnfo a ɔmo som ahemfie no ɛnyɛ ahemfo ketewa obia wɔ ne degree obia kɔ school obia nso ɛnim de nti ɔno nso na wohu no de ɔtɔso bio ɛyɛ Dɔmeabra Manhene Nana Baafoɔ Owusu ɔno nso so ana ne mfonyini etwa egui na kyerɛ sɛ wohu Nana Baafoɔ Owusu nso a wahyɛ no so ana deɛ ɔtɔsoɔ ɛnso so ebiem ɛnso ɛyɛ Sumagya Manhene ɔde ne ho nana ɔkyerɛ Kusi Ntrama Duana Pesie no Duana Pesie prɛkopɛ ani o nipa wɔ bɛyi nɛsɛ na sɛ do osin Sampa Manhene Nana Samba Jafra Sampa Manhene Nana Samba Jafra no ɔno na ɔsan so ɛyɛ Apicot Church yes wabin ɔsoma ahemfie paaye na san so ɛde Bantamahene ɛna ɔno nso ne mfonyini ɛda hɔ no Nana Baafoɔ Owusu Amankwatia ɔtɔso Amankwatia ɔtɔso 6 ɔno nso na ne mfonyini ɛda hɔ no na mede wɔn nso kɔ Manso Nkwanta Manhene Nana Biekusi Apia ɔno nso so ana ne mfonyini nso so ɛda ɛhɔ no no nti sɛ wohwɛ na wɔn sɛ Nana Biekusi Apia ɔno nso na ne mfonyini ɛtwagu no now yɛnsa nkɔ biribi foforɔ so Bompata hene no ɔno nso ɛyɛ Nana Ifa Apenten nso ana ɔno nso wohunu Nana Ifa Apenten ana ɔno nso so ne mfonyini ɛdi adankyekye ɛwɔ platform yi so now Nkransa Manhene wɔhene obi pɛ na asɛm sɛ bia bi Nkransa Manhene Nana Kwame Bafopem ɔtɔso 9 Nana Kwame Bafopem ɔno nso ɔtɔso 9 Nkransa Manhene ɔno nso ɛsom kotokɔ hene ahemfie na sɛ tutu abibi ɔno nso ɛso ɛno ana mesanfa wei nso ɛnka ho wei nso ɛyɛ Obogu Manhene Nana Owusu Ampa ɔtɔso 9 Obogu Manhene nso ɔno nso ɛna muni
piao afi me de bɛbɔ wura ɛmaa no mu nso so ɛmaa no so edu ana me de ɛbrɛ ɛmaa we de ɔmo twa wo ɔmo yɛ akɔnɔ ɛyɛ fo ni Joy Daddy for no Joy Daddy for ma sɛ de select ɛmaa kama manso kwanta nso ma hema no ho ofe yie oba we ohima wo tisi ye on kama no twa yie pa ani ho twa yie pa ai ma me fa fanchene bra ma hema ana ondo so wo hwe no man nana ekua free yie owo abrempon no ana owusu kumawu ma hema no nana sewa amponsan so ana ne fodi so etwa egui nana sewa amponsan so fodi na etwa egui ana asankare mahima so nana abra chirwa otoso baako ana chirwa bra chirwa no ono so asankare mahima ono so ahafo dia ya kwanta mahima nana sewa anyako ono so ana ne fodi so eda so a wo hwe dia ya kwanta die odi ho nana afia pokuya otoso miensa asante achem obogu manhima se brama hima nana frempoma ejewa otoso mienu ono so nimfonyini na da fe ana die otoso a nanim fe de mame pani ni afi no ho de so afi yi aben manhima na akosua ajema achama ya na akosua achama otoso enan ono so na nimfonyini twagui aben manhima no ohima hu twa wow na imfonyina wo hwe ya ohima no twa kama no hwe toase hima no na amono de mfuwa sewa bonsu na amono de mfuwa sewa bonsu toaso hima na ono so wo hwe no na de odi ho yi enso so bekwai manhima nana adwoa penaman otoso miensa nana adwoa penaman bekwai manhima otoso miensa nso so no na de otoso so akyirensua manhima nana mentaa yeboa akyirensua manhima ono so ana obudu kama omo twetwa asante wa mamre edo bibia asese onya abre ehwe na mohwe mfonyini ya ayetepa manhene ana muhuni one ne hema meka no ho asem kakra no so ede akyerem eda fofo so be subscribe Ebiblem Amammerɛ TV asa Ebiblem Amammerɛ platform so no wasama afofo so ene bia hwe na me adom a next episode no so ebia ne ukrom MPM a next episode ukrom so Ebiblem iframe say Evans koswa ne hwe Ebiblem Amammerɛ ene Amane TV ne yewo enipa ede ma ho se ne be ya won so behunu ukrom enhemfo ene Amammerɛ ene Amane because Amammerɛ ene Amane hoi yento ntwene ewo so usua tena mpene ka se so refi ewo ukrom aben a wile wo bedwom piao makram say Evans nie